Medeshie. Nima wakwaba. Ya eja. Mensevwana. Nana medasma no bi wo kwaso. Oh, we dey broni dey o. Nana me ho bibia na eni bresem na mde na munti. Piao. Kama to yem. Mati. Empenyimfo se kwaso ade denti. And out into Sutunsuan and Abuankawa. No ababa befa. Eliane how talk to my hearing. Nana dear Hameson. Many bresem. Na mate won ka bebre. That's it to me ye. Piao. Nana we use the guitar. And dear my hete. It is my boss ye. Sanity. Mazim nane say. A juma mi wom. A ye me penny di menim. Na me meshana seno. Baby woni sika wo ho. Wow. I will enjoy. Wow. Na promotion say ba because next month. Sibia me director so pesa man na no. By all means, ono no be promoting. Na chese sika no wonya no say kwa kuje bia. Wonya ne double nkwase sika be no. Na. Enti. Mi problem an say ka yentwi me director adwene mra me so. Ba ko. Ni emubu man no mu ho. Fisi ebubu no go no ma so yare dia adedie ne beto me. Wow. Me and you be promoting me and no one be problem. A good idea. Very nice. Cause say we are said ya me come asem say papa nya we abone nya we. Davida. Mene konfo colleague. Me judi. Wokoton pumpun na me dan ya mo den chem de me hon samtram ko so promo. Piao. E ba na wudie ne nsamfo a e me hobby. Ntiase. Me kwa me ne konfo a me dia befo ne ma na ye adwuma. That's right. Konfo a me ne nananom chat o Instagram, Facebook, Piao. Twitter. Piao. Konfo a me ye FaceTime. Ndase. O case na ye ketua bi. Me be fax information in na manananom. E wo honhom. Na me wi amajimu aye de ama wate. Nana me dase. Kama to yam. O panyine no be dadem. Ko se ma to ya ne bebre. Ntiase. E na amani panom bi. Mate wonka. We how we e ketua bi me ba. Ne de ne de say. Nana entry. What did you say? Oh, 42 years. 42. The height near say? Be 6 feet. Oh, yes, 6 feet. Kokwana tuntu. Ojije kakra, wonse danye kokko pa. Me fax why? Nana mate. Your mom paisa link in the fa. Nana me judi ntia fadada. Vitiano pane nyina so kra me hu ade kro. Ebe banana. Na me kumu bi kra so me send information na na nkome we ade. Ase me nyame se. Krachafa. Nana me dase. Hey, wutiri ya pa e vitiano pane link ni nyina so kra. Nana me dase. Mami kura me to twira mani se me ya na nko. Me dia ni special. Wow. Amoti anu nya asom. Enti no, o me process na nadwi. No ma fax bi bia nso de abrɛ me na ma fa procedures ne so. E de aye no. Enti no woni problem. Nana mate. De hia ne se wo de abade kakra beba. Nana kan bibia. Ne de atotototo ne ma. Nana bibia. Na de wo ne se me de account number be ma ho. Okay. Na ya wo de atum. Mate. Ubeti nso ayi ne mobile money. Nana yenye ni mobile money. Yenye ne mobile money no. Na yenye ni mobile money. Okay. And yeah. 0248 0248 12 12 8020. 8020. The mobile money number no. Nana mate. Major 20 million. Why? 20 million. 2000. Nana mate say ewia mi akasa mo na ase a. Obesa adam asebiem. Pia. Nice one. Nti we no send the answer one. Nya sa dia enko why? Nana. Why? Me take quick me reply. Me take quick why? Enti na wo say me information in case we ntua ne se be bodua ohono. Say the be em family so. Nana, Mary o nya message ne mai. Oh, mami check ya dia. Aba asare. The moment me David sika o sane ya me ko yi o bet me mpa. Nana, nti aka say. Aka tu si dey 20 Ghana. 20 Ghana. Ah, mami fans. O sane ne pepe esa me yi o bet. Nana, mami fans so mo. Nem pese si. On se me kom obi akora ntwi me ni da. Ati. Ti ne ngo kra won ntwi ntwi me ni na ne nipa me kom mu o dwe. Nana check ya ba. Aba be soso. Ti mami nyi information e bia me ko yi ana me nya na ma ba odua why. Mati. Enti ofu na me say. Nana asare.
Who health insurance Me card? patch Edi be na woso. Nana sorry Nana wo. Nana asare na. For abusu apenye number mama why? 0241 0241 34 34 14. 14. Your friend Paulino. Your friend is Paulino. Okay. All right. 18 of Shani Munkosi anadwi. Mati. What is wo bubu ahwe na wensu? Means Ti akwanchire di to no. ebi nsi da. What is wo bubu ahwe na wensu? Any GSM na betu minti many beje papa. Nice one. Na no mon kan ho. Me you nsu ne sawate. Me da se no. Anadwi frame why? Me da se no. Me ni wa wie. Next. Me pacho ya Fred you di one mama why? Me patch Mati. Ya Fred you di one mama. Hey, na nefro. Monya ne ntame de land me de time na ye adwuma hwan na eba wodi le me sa no. Krachi. Menya ko kra. Hello. Ya moti ana ho te se. Ade na ekoso. Aye betimi aye why? Bye. Obi ama me ko pe bia ni me pem kwase asem. Nana. Hello. Mama ntama nka woko. Nana mo ha. Ye buru. Asa bu nkai me. Me nka wo ba bia wo ne hwan ya. Me ne Nana sorry. Ayi mo na mo ton sase wo. Debbie. Nana Me na mba last 2 months. I make us a promotion be man be me person ki bubu no gu honum. Ay. Say wo ye mo bu obi won ah. Na wabubu. Enra ye the promotion na man still. Omubu Nana. Enra the promotion na man. Enra ka me ba hanum say but me nya time. Afi me ba ma man tem kura nka wudwa Nana. Say wo denti na omubu ye. Nana omubu ye the promotion na man enra nko a. Enti akwankyira me dem a wo say di so nyina wo di so. Me di so pepepe. Adana me kasa hwe na wo wu a basa hwe na wansu wo su ana. Nana me dru vi na e ma wreho like na me te won na me dwendwen ho na nisuo ba ye nyese me hyeda sun. Nanya bia wo kofie na numere no wo ya ade no wo dwale. Nana me tsem dware ansa na me da. Mo ma kom ye yadodo. Wana ka se dwale. Nana se nipa de wo dware ansa na wada. Nana na da. Eni kwa se nka wo dwale. Nana se wanka se ma me dware wo se obubu ama me nsu. Na me se me nsu wakwa akoto afidie, wakoto machine wo krom. Wo kwa wo nyema no a. Nana se nka wakaka ho. Mimi na esa nti wa nyema no a no be da wa hyehye. Nana ayi adwuma na adi wo wo na me bra ye kwa. Eno dia ene just was 2000 for because process no me process bibia wi am fax na abosomfo enti me sa wo ye ne se ade sa me sa ye bibia foforo another processing na se nka wo kan se ma me nware na se me da kura dware de se nka mfa ho eno dia ne wo mu dia bi abosomfo mfo ma sa mo adwuma ni abro nso nyunu nso ayi nso nyunu na ni kwa so dwale nso nyunu na nso hye nso kwa na ni kwa se je se wa se no wo no wa se no anti the promotion ama no ye dia ama no eno nko a ani opetua 4000 ye nku no kotua for bebe tua 4000 be 4000 metimi ayi na firi honom next time ye mama kwankye mo be abosom so a monya kwankye monye ma no anansa na mo be kwa enti 4000 da be ye na de me komini ya moti an mo ye meeting o tulip nana mate me koye meeting kese pa akomfo e Ghana ha nyina ye nyina ye hia o tulip nana mate me nso na me ye secretary enti no me ko meeting enti de brachina why nana mate o ba fa ID card what na fa mabusu asase e ka ho me de be ya de ama what manana mate pia anana mo nka ho why o kwa na nhwachi kaka ko asia o pese obubu panyini adwuma na mahyehye ediwa na ediu adwuma edino ho sa dwe. All right, lovely people. Madam nyina mase. Nyame nhira wo se woda so eta Comfort Colleague echi. Bomodia na subscribe to our YouTube channel Comfort Colleague Vlog. Bra na beti asresem, bra na beti afutusem. Bra na behwehwe Comfort Colleague echi kwan. Behwe se de misini ma moti anom chate. Mamposo nom e WhatsApp. Behwe se de Comfort Colleague ni amoti aduosonson ni abosom aduosonson e Twitter. Me say wow, subscribe to Comfort Colleague de wonye guy. Oh yeah yo. Macho. All right, lovely people. Madam nyina mase. Nyame nhira wo se woda so eta Comfort Colleague echi. Bomodia na subscribe to our YouTube channel Comfort Colleague Vlog.
bra na betie asresem bra na betie futusem bra na behwehwe konfo kolege akiri kwan behwe se de misini ma moti anom chate maboso nom e WhatsApp behwe se de konfo kolege ni amoti aduosonson ni abosom aduosonson e Twitter me say wow subscribe to konfo kolege de wonye guy oh yeah yo Macheo